Aduma chedi nyame de ama wo. Kasa adum we wo hwani yi a perfume akasi anka betwe abre wo no. Sa aduma chedi we. Emu obi ada bia meka cho se hwe no amu obi amfa na aduma chedi ana adaw. Enye sa obawew. Jesus. Asa begina ho akasa wo na wo ye Satan obedada no. Enso boa sofo boa. Daina Asamoah nipa bi a Ghana ha emire bi a wo hya asese wo sesa na wo hye ntade bienu na nkrofo e kana sem nanso ono ababonte be ka se first na no kan Bible na wo ye ne ho mere kronkron no adane Bible no wasi ni trase enti nsem na edi ahinta sem e wo Bible nim no wa hu nanso nei wasesa amane manyina aye kama ye maami asesa wo social media na no na ensem a ebetu odwa efa Ogyaba ene kasi eho no dodo na bebeki reactions towards it ane empanimfo asofo atitiri ne anintini wo mu kan bi ewom obi abetena ase ede ne nsem ebetu odwa wo mu kan bi ma no ne wo mu kan bi a itia no ene dan na Asamoah babonten wo ba ye no wakotena ase ewo Angel FM na enkomo a ekoso ewo oni host ne ntem no ena dan na edi tudwa se ema Ghana fu hu ne se ade a Ogyaba ye no waya ade sabi abaya kasi ne nso wanya ade wo mu mienu nyina ena ya ade boneyefo no nti behwe se niema bi se ekoso etie nyame nipa nyame nkrofo a ye behwe ye hu yi aha ye too much ye so subscribe ya like ya share video no ede amame ema re fi so bebo bell ne so se be ya upload bi atoma obenya bi ahwe Dr. Bednego number na so na the screen as ne frɛ no na ka wo haw ne wa mani e kyerɛ no na wo mo na wo mpa anu yi emfama ye kɔ nsɛm ni mu na ensɛm evangelist Daina Asamoah ede betu dwan emu ɔrem ɔtorofo no se ne dance ni akopie mu abrochimem nanso ne ya menu wo kasa me dance ni no wo me nkyɛn wa ya yentie nsɛm wo ɛkɔ so ɛwɔ Angel FM ɔsɔfo mu a ade afunti mo mienu na mo aye mo adwene tai perfume a wode me ka baba we me fa wada we de meka ababa we yi aba yi ni mo ne sofo Ogyaba mo trend no mo asem na making we me call respect mo asem na make yetimi de mra bi yi ye ho ano etene sa awurade na anim sa na meni ba bi danti ena me kotwe mpra awurade na anim sa na me che wo sugyadiem ka ne nka Yesu wo be wu ye nka ye kwa etan ena mko enu yi perfume bebre ma me opadefo awemoa ahun di ato wo aduma chedi nyame di ama wo kasa adum we wu hwani yi a perfume akasi anka betwe abre wo no sa aduma chedi we emu obi ada bia meka cho se hwe no amu obi amfa na aduma chedi ana adaw enye sa obawew Jesus asa begina ho akasa wo na wo ye Satan obedada no enso boa sofo boa ene Kristo suma aba no ebi mu kwa soro nso ntimi fo ho nto awurade so ode ne ho ato sofo so ode da ni kunu kura omfre ne da sa na da na de da no ebi ni de ne yehuni anu ametisu obi kase ai enne kura asofo no ebinom no wo mani hu se wa ye bone eye Bible osibre ni kwa wie ya enipa emfare su odi bone enipa ni beje bone ho asene papa enipa ni beje bone ho asene papa Kristo somo yetenene nanso na ye de atoto ye nso ene nsore ma binum su jimi ensore ma binum jimi metise ma binum abetena social media ne so ena sofo yi mehwe na nya dufuru pe ane ayi wode san akono bone ne so a Bible so obi ntimi mfa ejanse ne kukumbra na taade nse na okura de wahunu se oyere ena osano na da ebinim pon be kofie no won betata asofu isa asofu no binum so womani na ho won so adwembone ne ade afo
asofo binom adwen bone ni ade afo na wo sofo no wonim sese de ga ne sitie na wonya bofo na wo so wonya taabo no wonim se eso omo ani da ho odo ani ato adom o kan ya na bamti ni ewuru ohun de de wakwawie adoma chede emfa ye nko heaven konkron ye moma ye me ye ni na ho na sai owu ho de atemu ho asase nya de aye beka so Hebrews chapter 13 verse 14 o se ye ni kurete wada wasase so de eba na chiri kwan ne hwe hwa adoma nyame de adom wo a wa ma kwan ama bonsam esai adom no Jesus o se won so obi hwe se wo so obi hwe a na kono na agege na dada no nyame difo tan na aniwu na efere tan aniwu efere wa winim sa wo yere te wo nchen yanya bibi nsia awurade o papa wo betima ya bibi asia obia wo wiase ebi a wo adoma chede no sabre wudi timu di bone de enti anyame nyampa wo ntoma ne se opese wo sachira enti awurade wo manipa bre obetimi ama bre ma wadoma chede a wo no wudi bekum nipa wudi be hyenkomtro wudi be preachi atro nkyere nyame nya ohwe just a minute said you did just a minute in the shrano san what did just a minute and so a penny pound toma now crowd the nyame hu mobrana na we mu actor enti so so pesa wo bam ayi nyame dwuma ni mu a pesa fo bi na setena da bi unko ano ate ya santefo mema ni binom no a o ma bedi sofo no ebinom de adwen kase omufiri so omano ate enya ano ate ene edi preach ye de tinyam ye de ti asori ufiri se wa ano ate o adwen kase obonsam nam kwa mu ba ebre bi na mi preach ka mu obi busam san maame enti nsanye na bible mu ehefa na wo sensanye bible mu ehefa na wo sensanye ena mbusa ne se me pa cho masembusa ba ko pe na menso mi busa wo se sa wo befo kai ena nka driver wabo anka befo ya wadwo bi nanim hwe me wo befo ka no Adishen Samuel evangelist Dina Asamoah de betu dwane akotia ba no wose Yesu so enso so prophet Ogyaba so Yesu so ma no yodiom na dia wo ye ne de se wo ye onipa kora nya ne kwan so eno no esan se wo be ye sofo e wo man mu na wo gi din bi e bata wo ho dia na kamia ye se eniema bi wo wiase wo se wo twi ho firi ho enya sa ye hu nipa wo ye ba wo twi ho firi ho na wo mu die no ekura wo dia ni ehu ne se nipa ntamu no wo nipa we wo ye soronko no na ama eye evangelist Dina Asamoah ba bonten wo kansem na wo de yaw kan ye sanse wo no so yo sofo ni bi enti wo hu ne yaw a eya se nipa nyina beda ne wo ma no adi agu nipa bi so na ankoye nipa bi akekese osofo no aha ne yie penti be ya Ogyaba ene kase nyina no wo bi asesa na dwene na wo mye se afia ye wura mu ye nko kese na wo mu ntimi se firi niema ba ko mienu bi hu na emoa oman Ghana Samuel evangelist Dina Asamoah de betu dwa eno no mesrew se wo wa bi adwen bi kire wo bibi ka bomoden se ne nyina no be piem wo comment section ase ne yahwe ni akenkan ne nyina yatena sia pensempensemu ni apepomesibra anu onyam na emfaso wo so e de amasa ensem no just so hima e na meje so ha ye too much so ye all the social media platform so ye be say share